And after becoming the vice president for 8 years, and go on your day. Say, Obi be so mo se hoho. No be serve tete amamre mu no. Ye nanan mu tumi kwa hayo. Okay. Ni akofo obi. Ye de no ba himfie. Ye tumi ma no ba bitra. Se osumu yie no a ye tumi bo akonwama no. Okay. Se benkumhi, nifahi, adonte, ankwabia ni aboama no. Okay. But esan say ye kofa no ba bi na de no ba ye ntino. A obi ani mu ntino. Enkoto bribi e ma nana no wo krom ho no. En sorry na konwa kese so se betranso. Nkrofo bi omonenam omose Dr. Bawumia Oba Adabeng Semwati Oba Adabeng na ono yede ne baaye ye ne baaye se onbeye akoa na wewie ne djuma enti onko Semwati sa asem no Constituency executives no so asem munhia akura meeting kura da on yeah, constituency executive no Mame kanu kure esanse MP na declare so o Canada Agyapong. Mesma declare so mesma Bawumia. Hey. Yes. Oh, okay. Enti executive meeting dia emphasis here beto aba na bewie. Ana executive meeting bit mabas. Oh. For Ghana TV so ne mesro se obemia subscriber to no one like na fe onso abeka ebuso obetimi a share na do comment nso de egu ase Asante Akyem South abato ompesio so eja dem den he ohuru tututu say okọ NPP amyoko ni mu a emu akyemi no efase megina Canada Agyapong efase megina Bawumia said amote no Asante Akyem South abato ompesio so chairman constituency chairman de atudwa say meeting pa de ofre meeting enye jabetom esanse nipa ni mu akyemi no ofre meeting o ka den na akire hwan na o hyemra obedi so na mwate bi ni nyina akoba esanse lawyer Asante Boaten ya wo no na wo ye wo no mra hyebgeni na semko kan ade fa yewura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ho se Bawumia ye hoho enti ade die nto no onko anaso mpa ba bi nyina na omo ya deadifo omo ya adehia nkasa medi ade na sebe no kan no yenim se ho nsem bebre ne sori no ena asa kofa sa asemo yaba sabre chairman ya ono ena Asante Akyem South bato ompesua so da no one nipa bi e kan ho dia boni esanse emu akyemi no a we simi wo Bawumia we simi wo Canada Agyapong NPP amyoko no eja dem den e wa Asante Akyem South bato ompesua so na busua yentie nsem ni nkyeremu ni secret ahodo bi a chairman no yiye efa NPP amyoko no ne nkrabata e wa Asante Akyem South ene wonom emra hyebdwane ho Mr. So be me subscriber to no so na wa like no wa share na odo comment nso de aba ne akenkan enso e de amount. The former vice president in Hokani Shamira Bawumia na okwo Asante Akyem South. Obeka Asante Akyem South na hyebedwani wo no lawyer kwa Asante Boaten. Ono na ekoka no Adum TV se Bawumia akra no wo ye ya manfra foni bia. Se obi be so mo se hoho. No be serve tete amamre mu no. Ye nanan mu tumi kwa hayo. Okay. Ni akofo obi. Ye de no ba himfie. Ye tumi ma no ba bitra. Se osumu yie no a ye tumi bo akonwama no. Okay. Se benkumhi, nifahi, adonte, ankwabia ni aboama no. Okay. But esan say ye kofa no ba bi na de no ba ye ntino. A obi ani mu ntino. Enkoto bribi e ma nana no wo krom ho no. En sorry na konwa kese so se betranso. Aha. Na enra the constituency chairman ya owo Asante Akyem South. Ono free Asante Akyem of France. Aha, chairman no wa. Omo ko form so deep party na chi achepa from grass ayo from kra. Oka ho bi enso ho enomo. Na waka asem bi wa pa chew on behalf of the constituency. Say Samira nkanchire Bawumia se opacho yewura Asante Boaten odi dwatoa asine so mira nyame asum die nkan na no pen Enka unzo papa me gire se nyankopon ando bibia boko
nyame adom bibia bɔkɔ na enra Samira Bawumia ba ye Asante Akyem South ye say odi dwa to asini so say onka nkyere Bawumia say mo pa akyɛw na da dia na asie na we no so woni umla hye bedwani no se bia dwene ho ansa na dwa to ane kwa na yo menua medase na anope mafasa kwanya iso na machia metiefo ene ni titru Asante Akyem South mehemfo masofo any NPP party ni nyina titru any delegate nyina ewo Asante Akyem South na machia me constituency executive nyina menua anope die ayeboko emse enani nansa ena Dr. Alhaji Mahmood Bawumia na yire Samira Bawumia oba Asante Akyem na oba Asante Akyem no mo menkasa yemu no sɛdeɛ yɛ nyinaa anim no nsɛm bi a ɛtwaguo ɛwɔ Ghana ha metumi aka sɛ amano no nyinaa kɔkora te saa nsɛm yi a ɛtwaguo yi na enum na mpanimfo a wɔn de wɔn sika wɔn nim deɛ wɔn ahoɔden wɔn mogya agye tumi no firi NDC foɔ nsɛm a ɛna menomu kasa yi saa tumi no da so wɔ NPP nsɛm ɛyɛ parliamentary seat saa mpanimfo yi na ɛto wɔn nsa frɛ me sɛ nsɛm bi a ɛtwaguo no ɛyade a ɛha saa mpanimfo no ɛyade a ɛha NPP party no na just ɛyɛ minority ɛwɔ mlahyɛ bedwafi wɔn na to nsa frɛ o me pacho da bi Asante Akyem South mpanimfo a Council of Elders no Council of Elders and Patrons and patron and founders okay and founding founders okay polling station for any coordinators ni do ha na help okay enti amo fra me de saa asem no to manim no e na me ka kyerɛ sɛ mate na mo mate sɛ me maame Samira Bawumia obeba Asante Akyem enti so oba Asante Akyem de a minim ni ameye enti me maame ne baaye no ena me di dwatoa maame ne se okwa onka nche me papa Dr. Alhaji Mahmood Bawumia se saa nsɛm no a atwaguo no mempɛsɛ mɛkɔ details saa nsɛm no a asisie no Asante Akyem South mpanimfo a ɛne nkwalaa ɛne NPP party ne nyinaa se saa nsɛm no a akɔso no nyinaa no party ni mo hwe okay party no ye ni mo hwe enti ye bekoso na ya kaye papa Dr. Alhaji Mahmood Bawumia chi ekosi se obeye president enti saa asɛm no a asie no empanimfo se mimfe dwato a ema no na onfa maye papa ema yen se saa asɛm no a asie no Asante Akyem South NPP party no ye ni mo hwe okay enti ebekoso na ya ta na ti ekosi se obeye president enti mi nua samote ya na yen party mpanimfo a omude omumogya ade omunyansa omusika ene omade ade agye NPP party no esi omuna so e wa Asante Akyem ha omuna frɛ me omode saa asɛm no atu manimu a ene ti mam me pa akyɛw ede ma me papa Dr. Alhaji Mahmood Bawo okay chairman na say we are constituency your opposition chairman here eden ya nim say party no esiwuna so Asante Akyem South on na se mi ba yensu no utimi frɛ omra hye bedwani no eka nanim sebe sasem no kan no wanka ne ye minua enokase mu ni enye nsɛm nyinaa na metimi aka na wo phone so ana sɛ metimi aka na fidie so memra hye medwani ɔkaka na asɛm no wanka nkyerɛ me okay ana ebesi ne a me no mo ka sɛ nso ɔka saa asɛm no wie no ɔmfrɛ me da munhia nso da on kan jam se chairman e bia BBC kura na asi endi sabasa kura asɛm bɛɛ na ye bɛka fa ho on frɛ me da na me so me frɛ no nso chairman ada woni umla hye odwane no montam te sei because they go de ne so bia ni ba we yentem bia ni yentem asɛm yo kan se twam ba busumi ona party Yewra Justin Frimpong Koduamo issue statement amanfo ka hu se manfo na muntimi nhia na momfrɛ mo ho idie asɛ mu owrem kakra minua me da ase bebre
niamete ye ne se asemisi ye no wa Asante Akyem me chairman ma Asante Akyem na on te sen enti me buy na me fro na mabusa o na ma chia o se dia ho site bibi senti mi ansi niamete ya ne se wa behia coordinators any assembly members ewo dwa so parish hall na all ka kire omo se saa asem no a asie no enye saa na o pese o ka no na enipa bi na agi ne no asi bone enti se akoba saa na se omo se waka saa de a opa chaw. Oh, okay. Dia mete ye no but me as constituency chairman there on frame me constituency executives no so asemisi munhia akura meeting kura da on yeah, constituency executive no mama kan okura esan se youth organizer etakreme ewo bra na ye promise yeah me ka sa asem no emze ai asore dem yeah na me wo MP na me wo MC sabi empanimfo ase panimotri hu ne ho akuma enti na me wo de metimi aye na me wo sabi aloyafo a eye mabusuafo a kemetimi apagya asem no akọ da bi asesa me de bekọ na eso esanse me ye panimu nti na me wo MP na me wo DC enti na me nim se ehun ni kwa se me de asem de bekọ police station. Oh, okay. Na metu asem no ho anamon enti me de asem no ekoma me regional chairman huntumi chairman huntumi bo asem na chi ade koma disciplinary committee disciplinary committee for frame ama me cheche mi nsem nyina menua empanimfo se sa unsem ni anwea huntumi nsi adwene ebesi ne panti asem no hwe. Oh, okay. Na minim se asam na esi no mi MP no ebetime atua na mo se kwaku mo se ma frɛ executive meeting ma ka asam na dia na so amane pa so kwaku ni ese bia fache me na ye nyina ye ntimi entua na mo saa dia na amaso. Okay. Enti amame so mo se party me na esimi na so dia enu ti na o se niam bi wo ho amikum na me hwese part no ebetimi akoyanim. Oh, okay. Enu mu ana ma menya stroke kakra. Okay. Be one year ni enye nyame a ebi ankamaka dem. Na me sai me constituency secretary and organizer sani pa na atia na mo bomi chidom se chairman se manu madro se me da e mesori o sanko for me all the constituency executive back anu se na eno bi be frame dia menim enti ba sa no MP na declare so Canada Agyapong. Miss ma declare so Miss mo Bawumia. Hey. Yes. Oh, okay. Enti executive meeting there emphasis say beto abane bewie. And executive meeting bit my boss. Oh, okay. Okay, now just because division because me first executive meeting is here. Masa enya papa ho. Okay. Chairman, division war Asante Akyem South NPP mo no. The MC in so kra so enam ni way e wo sa primary presidential primary here mo bekoi. MC you know any Bryce Obuokufo former Ghana Post. Yeah, Obuokwabnabo. Sam penifo na I declare so more about Bawumia. It is Sam penifo me na bom chidom. Yeah, campaign den. I'm a Dr. Large Mahmoud Bawumia. Okay, Chairman, who can say no MC? The whole
former MC Biaminia Alexander Yafrempo no say the dean of MMDC Ashanti region. Who by so say for former Ghana Post or Wasaji Tin Kwabena Bo and a constituency chairman so Ozu wo Bawumia nti MP so one fan bi on so some constituency executives ni bi no. Enti nyame admo 31st January Bawumia betimi adi nkunim wo ho. Bawumia betimi win hands down. Wow. Because I'm telling you today, party no anya MP dia. The party is the constituency chairman. Party no MPP start as sanity. Okay. Na yempani mfoni bi ana amasa anyemba we nyina akoso. Wo ye MP a na party no nya wo dia. Wo ye MP a wo ti constituency chairman na so. Yenti sa wo ye MP na sa woni constituency chairman no enya adwene dia. Na sabi o MP na odi no na kakakra. If it's a party constitution no e constituency chairman ana party no e ne dia. Chairman anopa yem fancy na mo kakra nso so. Chairman Chain Noah Alfra Asante Akyem ase na minim se woni lawyer Kwakwa Asante Boatin de wutu no atiem adwobrel Chairman fancy amrepa no edi nkonwa eto aso me da ase pa okay me chiefo nyina chiefo je so Chairman Chain Noah the constituency chairman wo Asante Akyem South ane no ekodi encommon fuji sto